Ansa na me wura mu no me di kan aka biafa saa asemfo yi fekuo no ansa nsemfo mienu anase asemfo mienu a yaka edi abom e ka se ekuo wo ho ana fe no nso so fe ke uo nsukuo ana yaka de esi ani fekuo enti etati asemetu ka se enti wo afe ne me enye wa afe ne me we ka se are you my co-equal so said the baby atwa mu no honorable bibufu ya eja ototo no microphone tupu baby aje se dwuma de nko nto so biom enu nti eche se enipa a ewo saa kuo no nyina no omo eye ebotipan omo ye pe ena ebeyi class captain e de ato no nti class captain ba be ye fekutre nti e ka se feku a ne se omo mbotipan a edo mu nyina no agu ade baakum na yi okandini a obeda omano ansa na etie nti e ka se feku a sana asechire yo nti ye ba adontin ni mu a adontin no so said ye wo konteni akwamu a ye se omo so ni nyina no ye esanti na echechire sana adontin no so tie na ade ba ko omu ni se fekutre na wo adontin ni mu no e ka so e man hene prekope eye fekutre no wo e man hene prekope if say bibi ti se obi ti se kontre eye akwamu ene eye chidom eye a champion hene ene adontin no saa nan ya mabo nyina no omo ye aman hene prekope omo so nko na omo wokuma se a omo yusu franka edisi omo ka so wodi nti a ewura pagya omo a oye omo saa enti wokọ adontin mu a konteni akwamu no titiripa no se esame koso a eye twafo no na edikan na eye akwamu no a ka se asonfo omo so to so na konteni to so na adontin no enso so ba be hye ho adontin no so hye ho no a omo so esa no ho adwuma no mo ya chese omo so ebo eye konteni akwamu no obo mu chidom chese tebi se be ya tambia ho no enyemre no omo so de ahoden sonko enso so etachire enunti se ehwe eye adontin na ewura tenase a se na kwameka no nifafo no ho no eye ewura ne nsa nifa so no eho pe na abehu adontinfo no so omo so ete ho no to a eye nifa feku no so enunti adontin no so no ye wo eye nkuro bi a omo so ewum ebi ti se adontin hene na nkasa wo ho a na hinkuro no ebeka se eye baman enka ne ye aduaben nti wo hwe adontin hema na ono aduaben na eye ohene no so baman sana etie je wo nana eye amakom hene ewom antoa eye echan kurom ene asenua esoso ewom na nkuro no bi ka ho wo hwe aman hene ni bi a ebi ti se enkranza ebi ti se asubua onu nyina no ewo saa fekuo nim ma fekuo no ewie peye na ene ya ene kun ni hoyi omu nyina aboa ma yewura ne senie ene kwayo faso a bototo na santima nyina no ewie peye nsembu ba fekuo nim a omu hwe so anokra amma santima yewura akra amma nanim demo so che mu a na eja omu de aba na yewura nso so ahwe na atoto amana yefe nti hwe adontin na asana etie that's Kwame brem adontin mi ni aka bi adontin di na asechiri na se edom entene kwankura adontin fa so ba yenie mi ni aka so ka kuru bi aduabe no ma femfiri eho edu ye bo antwi asene ni de hia na obo aman ofiri ho no kotena akwaye bim na akwaye nim ono nko a ne wum na ebra konfo ne ohempanyu ba na edom duru we de edu de waben o edu yi waben e busa se na hwan kwa na hye sa ponim no no so edu ye bo antwi o se waben papa ono nko na hye pum a so se na kofa edin eduaben bai edu a waben enti edu ye bo abakọ edu ye bo antwi bakọ na edu no mpimu bai ne amankwa na yi na bai na emu ye twene beka asante ho
konfo hwe sɛdeɛ nipa koro ɔno nko atimi hyɛ kwaye mu saa kwaye tuo ɛnɛnyɛ ɛnɛ kwaye ni bi na nkrofo atwitwa nnua na ama deforest no ɛna yɛsɛ ɔde ba Kumase ɔne sei tum na bom na ɛko bi esi na ɛko no na yɛsɛ edu yɛ bo antwi ɛko yɛhwɛ sɛdeɛ wote yɛbɛto kwaye mu saa ko betim akɔ abakɔsɛm ne mpanyinsɛm kyerɛ sɛ ɛko no ne ehu nipa kora ne yɛne na ɛkɔ yɛsɛ ebi mu sɛ yɛne nkwatia na ɛkɔ na ɛbaa saa no ofire onuanom yi ɛna mɛkyɛw kwan kora ɛfa so ma afeko ne baa saa afeko no mu da mu so nkoto sɛ abusua mmienu pɛ ne wom aseneɛ ne ɛkɔ nafo na ofire ne nua akosan yi adɔm yankasa ɛyɛ amakom ofire sɛ akɔde date antoa hene ofire ne nua kyɛn kurum hene so ɛbɛka ho ɛna ofire onuanom ɛkɔ nafo bi te sɛ abinchim ɛyɛ ofire asan so ne aboɔso mu na ayɛ dɛ ɛbɛka ho ɛna saa kon no ɔmo kɔkɔ ebi mu kyerɛ sɛ yɛkon no obogu epu mu hɔnom kwaye bi na ɛda hɔ etuo nkwa ne ɛte yanto sɛ obi kema yɛ wakumio etuo na kasa me etuo nkwa ne ɛte ɛnam so ɛbaa yɛ no ɔmo wie yɛ no na sɛ sɛdeɛ mo ayɛ mo kyerɛ sɛ mo mema na ɛgya yɛde bɔɔ efeku adɔnten ɛmaa yɛnya adɔnten hene na saa brɛ no na adɔnten hene no na ɔte aduabɛn na ɛbaa sɛ ɔmfo yɛ sɛ wɔn bɛn ɔsanten na ɛma aduabɛn ofiri hɔ a yɛma no bɛtena ɛnɛ bia a mofrɛ hɔ ɛyɛ na ka no yɛfrɛ hɔ glamour adum adɔnten mu na ɛhɔ na mofrɛ hɔ mɛkɔm saa side efiri ano hɔ de kɔ cancer yɛ bɛn samra hotel no ɛwɔ kakra ɛhɔ ne kane adɔnten hena himfie ne ɛda so ɛwɔ hɔ no na afiri du a adɔnten hena no wɔ adu ebu antwifiro na adu no mpim ba ensa na wɔn keka ho na biribi si ɛma saa brɛ adɔnten hena hɔ dunso gu brotuam mpanyin sɛmtime yisu saa wɛd ne brotuam na no ɛne ɛyɛ sɛ daabi ɔmbɛkyirim sɛ bi eku sɛ bi ɔsɔn wɔn amɛkyirim agya yɛ ka sɛ mɛkyirim deɛ na kyerɛ sɛ wɔn ahwɛ nti ɔmfa no tɔtɔtɔ ɛna kyerɛ sɛ yɛn hu baabi ɔfae tie ba sɛ ɛdeɛ monkɔfa puduo mmra adɔnten hene wɔte puduo so onua ntoa hene nso te puduo so baafo bantama hene te puduo so ɛna baafo baamu hene bantama ɔno nso te puduo so yimfo nan ɔmo na te puduo so nti ɛbaa saa no na ɛsɛ kɔfa puduo no na kɔnfo yɛ sɛ asiri ni mom ɛna kɔfa ɛbaa saa nso ta hene ana ɔne ba ne yɛfrɛ no Kwati Mpete ɛne ɛsrɛ na ɔkɔɔyɛ a ɔkɔfa firi aduabɛn yɛde ba ne ɔhene ɛde maa ɛyɛ Kwati Mpete ne n'asefoɔ ɛne maa adɔnten akonua ne mmɛmɛdwa efiri aduabɛn ɛkɔ ɔbaman ɛma mmɛdwa ne deɛ ɛka aduabɛn nti adɔnten hema a sɛ ni a ɔte so yɛfrɛ nana ma akyi fa ɔno no wɔ aduabɛn a ɔte ɛhɔ nom nti mmɛmɛdwa no ɛba abaman a n'asefoɔ no bi ɛnɛnɛ ɔte so na na ɛdu gyamfi ɔte so nti ɛba saa na adɔnten no ɛkɔyɛ abusua mmienu pɛ aseneɛ foɔ no ɛne ɛkɔ nafoɔ wɔn a ɛbrɛ a ɛdu yɛbo a ɔfrɛ wɔn mo ɛdu no mpi frɛ wɔn sɛ yɛkɔ sa no wɔn a ne ɛde wɔn te adɔnten na kantete no ɔsɛ etu pɛn so na ɔkɔko a odi adɔnten mu eti ne ɛfɛ so oti purukusu odi adɔnten mu na ɛna bi ɛyɛ ɔsɛ etu firi hɔ a katakyie baayɛ no ɛna mmaa ɛbɛyɛ sɛ oti purukusu odi anantamu nti afei deɛ ɔsanten no odi anantamu no ndi adɔnten mu nti saa afeko no deɛ mɛka sɛ abenfo wɔ hɔ paa na kyerɛ sɛ duru wom ɛna ɛyɛ ahoɔden nso wom na hwɛ sɛ yɛka sa akɔ sɛ yi adɔm na makum hene ɔno nti yɛka bibi sɛ Kumase bɛto a makum hwɛ sɛ ɔno nko abɛtena aha na dɛnta ɔne tafo mu no ne yɛ nti na yɛ sɛ wɔ bɛrima mu ankasa ɔno nso amakum hene nso so ne ase ne ɛpirɛsie na ɛhɔ nhyehyɛeɛ no afei du a yɛwɔ adɔnten hene wɔ hɔ odi abɛn no ɔno na ɛyɛ fekutire na amakum hene ɛso wɔ hɔ ɛyɛ onua Kwamo hene ɛnso wɔ hɔ onua Antoa hene ɛnso wɔ hɔ na wɔfa ase ɛkyɛn kurom ɛnso wɔ saa fekuo nim ɛna onua Dompa ase hene adanse Dompa ase ɛnso wɔ hɔ na ma unze ma bɔ asenefoɔ no enti ɛkɔ nafoɔ no nso ewum a yɛwɔ ayɛ ase wɔ hɔ aboɔ so ɛwɔ hɔ kokofo aboɔ so
enso ewo abinchim enso ewo saa fekuo nim asanso so esa wo mu na ekonafo no so a omu na kasa fekuo ni na ye kasa bi se aseni ekodi adonten fekuo aje so hu se busua we die omu na egu mu ankasa eno no nti asenefo no eno no aseni ekodi adonten na afredu a eno so na woni bibi abakosem bi kire se twene a ye bose ye kokon no echa kurum hini na yeden ebo na emu twene no ende echa kurum na emu edabaman itibaman fo na de bre echa kurum hini na echa kurum hini wo faase no no na bose ye kokon ehesi na chese no so de ewo ho no yo na chiame a oda feku adontin feku ni chiame a oda no na chiame butu akwa na nanse na 100 ni ansa no be connect na yiwase ja chiamo aten enkoka eho na onhwe na bibia na chese emra nti dewo ohene chiame a usai nanse yen onso adontin yo nti adontin feku no sɛdeɛ esi ɛba yɛ ɔmo dwumadie ɛna yɛte nananum a ɛwom sɛdeɛ ɛbobɔɛ no fekutire ɛna ɔba Facebook ɔpem so radio afekutire ɛna da so no na na du jamfi adontin hene wɔn da so kama pa kwame na du jamfi a yɛ ka bibire aya ɔmo hu na no bi yɛ no bi kwasi kumasi ama hene ai abrempon kan no ɔno hye skampa boa ɛna ɔsade ne nan sisi akurukura so kuma asebere mpɔn a kyɛ ɔsade ne nan sisi akurukura so ɔba na no flag impintin ɔno nko ayi ase yɛ de impintin kɔ ɛho abakɔsɛm da kɔ yɛ de bɛba yo na ɔno amu ne personal life no sɛ moate akufu ado prempɛ yɛ nko chambers ɔno ne prempɛ no ɔsa yɛ prempɛ the first ne nane pɔ prempɛ the first ne ba ɛna wo no mekyɛ me ne ba Justice Henry Kwasi prempɛ on the wall a year na do jamfinti na do jamfini private name pa na edmono say to prempe na no make kan book we am ko hu ye na nipa no twere ye no o se da bi ya ka prempe ya ka ayiwe mu de ne sa na ya adwene nyanko prempe no so na hwe ne ma o ya ni nyina so na nam ne so na eba na funny enough say minim say mati din asafo aje o famo ene na ya asafo aje no na asafodie fo ne mema no eye edu ene ma na emienu o maame ene na eka ho no maame ba akwa bena chiama enso ewo na ono nso so na ni nua ba o wale Justice yebo a de wo mu Justice fo na eku omo no nua ba eka ho to nua ba no ekunu mom na eka na efe ne Justice yebo a na ono nso ni nua ba na efe no Ferdinand yebo a ono nso ya pere kra be nsi de uhwe on the side now no kwa na won na du jamfi e de no yo ya da se honorable ma me ku so a na me ku he ya na fa wo fa ku me am wo fa pre ko pe e ye kwa Abris Municipal Education Directorate on the head na te se de no so yo honorable oyine ba me timi ho kakra na adonten no ohun se kwa me bobo no o se ofrefre ni nuanom bi de be kan no honom kokon no enne adonten no wono na emrante wo kurom nyina no ehye ne sa ono obobo wo mo ano ede wo mu diguma bia nti se de nananom hyehyɛ no saa pepepe abontendom hene no ono obobo amrante na no se ebia mebeye assembly member no na adonten hene ono na communal labor ne ade ye beye a nsɛm ebefiri nananom ho aba ye bedi so na ye de aye nyina no ono na odi free ahemfie ebreye fise ono ya donten hene ono da emrante ne mabawa ano na ahodemfo no ono on se na kwa meka no bobo ahodemfo na no ena om de call esa no se de no kase tuo no tutu a yentisi obi e kasa no asante ko ne nti ase nti se de na etie no nti adonten no eye feku a ne ho odene eye feku a ne ho odene pa entokwa mu no enya asem keto akora nti asante ene ne nhyehyɛ de nukure ni ohene ba ka se ye tere se de kwa mi ka won se ne de pa me tire masum se na se ye nka anya akokora na adwene na nyi nka kra nka kwa me se mu de se mitimi lodu ni nyina gu adwene ni mu nanso ye be ndey nti ade a ye nhyehyɛ pepepe da pepe se de kwa mi ka no ye nhyehyɛ a nananom ahyehyɛ a ye komu nhyehyɛ a eboa
ɛma nananom tumi di nkunim nti na Asante tumi di nkunim bere bia na nipa nte ase saa nhyehyɛ we num awo Asante di nkunim bere bia na nipa nte ase saa nhyehyɛ we nyinaa ɛna yɛhyehyɛ ne yɛba ne sɛ ɛnkra ne yɛbubu no kyɛ sɛ ɛno anse yɛba ne saa bo sɛ America kram na Asante de akamfom na nkunim di aba yɛda ase ti nananom ɛwɔ Adɔnten fekuo ne yɛbobɔ so Adɔnten hene ɔno ɛna ɛyɛ fekutire Amekom hene ɛwɔ hɔ Antoa hene ɛwɔ hɔ Kwamo hene ɛwɔ hɔ Kyakrom ɛwɔ Asanso ɛwɔ hɔ Aboɔ so ɛwɔ hɔ Abinkyim ɛwɔ hɔ Yase ɛnso ɛwɔ hɔ ana Adansi Dumpase hene ɛnso ɛwɔ ɛyɛ Adɔnten fekuo anim ti ɛho nsɛm no ɛnkyɛ mɛba Facebook abɛkan comment ne ama wo nso wabɛ nyame adom ɔkyena yɛhwɛ Kumasi Benkum ne Ɔyoko nyame adom ɔkyena ɛyɛ Kumasi Benkum ne Ɔyoko ma menkɔ Facebook na me ready comment kakra aba